some penny pie, any pana penny was said. Seven penny pa, penny wants them. That's the room, baby, if I will go to shit. The two my baby, let's send my body. Baby, oh, no, you're not one. Yeah, seven penny pa, penny wants Mami, na di ko si yenu no. Amani amako hu oponi mu no. Esewani. Sese e ka kiro. Wako bre oponim. Eye nananum adom anama oba. Ene misa eti sa fidie wi. Na ni nyina echi no. Emmo a memede nya mede boa me no. Bibisa no se de na me fanda na si. No catch me say, o hia ma se de bia. Na mom do hia ne say, me ware ne babai. Na me de na kominchi. Na makohwe ne so ye. Amano. Mami. Eni se me de na be. Hey. No. Ya da mo se. Eni apon wa kobrem. Makobrem papa mama. Bre ponum papa. Ya fe ne soben. Enso wa mre kwa. Wa bre ponum de ade panso abafie. Me da nya me wo so ancha wade. Wa cha wade mu oduru. Ade esombo pa na me da nya me de acheye. Hey. Ade esombo. Na wa nya cha de we ne de mawa. Na nka wa na wo ko pere de nya. Ka betimi akon. Mo de ka wa betimi akon. Nso de acha okwa. Nti o se wo ma wani da ho. Na ma wa ne ekọ no hu yie. Sabe? Baba fi wate. Oh. Oba kono fo. Yi oba ho fefo. Me da papa ase. Me da nya me ase. Se wade wa bedom me. Mami chaso. Ade ma ba ho. Ana de na ba se o kire no. Se de ne o ye nanim. Hwe. Me hwe nanim hwe manim. Hwe manim ne manim anika. Ku hwe we ya ni mo hwe asura ka ho. Aye we ni mo sa kire no. Ase wo hunahuna. Mani hunahuna sa hwe manim. Na sanya chade pa na me da nya me de chewa. Nka wo be hia na ye no afa no. Ha? Anasa wo enka wo na wo hepa no watumi ni na abonkomo. Ene wa chewa de se na hwe de wa de ni mo hwe no. Hwe nanim. Enim se kunkum abo. Hwe nanim. Nanim nya nika. Wa hwe asura kan. Ya ti wanim ehu. Ti wanim no wanim ehu. Me da nya me achewa de obati wanim no. Ahunahuna we na ade be hunahuna. Mami. Me kona me ne madam for kokudi akotwetwe nkomo. Akona ne nkodi nkomo. Ko na osuro. Chemanim. Ni ohia bia me de be ma. Me say me krokro, me do na ma krokro. Pati. Me sare kura na se ntimi kura nka me de bo be heche na me de ntoma abo so. Pati. Za ade ade be na ape. Ya na aka ache. Mamba choya na me pempoto. Mpoto body kokko de ni bia na abayire de. Kacho kokko. Kokko mpoto. Haya de nkati atwumu. Yi unu ma de ede. Eno kwa na ape. Pacha. Yo, ene me bia ma wai. Bachi. Das. Yo, ehwe na ni wai. We de ohwe nanim. Miura se bi enya de se bi ebunu. Me ne mpanyimfo no akwa asase no. Afahye na no nyina. Akase omo aso baba nan aba wani. Abesi bibi di akiro. So mo pe. Ago. Amen. Therefore. Ago. Unkaso. Continue. Unkaso. Enkunya kwada. Oni pa de obo ndin no ama se bi no aka nsie du. Mo se obo mu din sesi ewe. Continue. Miura. Adama.
Tea money to my for so for say. I'm not one of course. Yeah. Yo. And yet, Mr. Bonnie did me. Kwaku. Na ko je. Na mo ya dia. Na mo da wo. So dia mi wura asie no. Ebriti ya bim na mba besde akonya. Se ofimusi ato ne sa afre no bakwa kumusi. I know crash. Se bi ebu se nya adompanyi teso nko anante mi wura edo ka no. So ne nko. Na mko tie die ose epese wose kire no. Amoma se bibi nkire wo no. Yeti edi man hu abobo a ne se mode aba abatu yi. Mona. Ebi sabi. Yo. Ede. Adaroma. Ede odefo. Continue. Ede Adaroma. Na ise yi ma sutre se ye meja atomi nka se onimo nkomo twetwen. Na nananum adom na Sadi wo kasi eti. So wa dwene te sa nka beboa. Wotena himfia hanye na wa abofra. Entun mama ne ni mama mere. Ede Adaroma. Se mi busa kwa so. Na kasa chile mi wura sadi ope. Continue de Adaroma. Ede sɛdeɛ meka no ɔdɛfo ɛma me kwan so ɛgya ɔboa me ma ɛde me nua kwakudu a ɛka me nsɛm ne nkɔ megya ɛnsa ɔto frɛ me na ɛnhyira na ɔde ma me na ɔpɛ sɛ ɔhyira me nti na ɔto wosi kofi mu osi ɔdaroma ɛnhyira ɔpɛ sɛ ɔde ma wo ɔdaroma ɔnhyira wa wokutoe ɔdaroma na nananom adom ɔde nhyira no maa me a na ɔkɔɔ ne nkrakyi waka nkyene agu wosi yɛtuma nhyira wawu ɔdaroma ɔbɛwu nananum adom yakɔ aba bedu asomdwem ne twa sɛ ɛhɔ sɛ yɛba na yɛde ɛho bɛkyerɛ mu wɔde bɔne bi anim ɔdaroma ɛsɛ so wura sɛmpa wo na sɛdeɛ wasomfo asie no no sɛ akwansa wɔn bɛsrɛ yɛ no ɔmakɔ aba bedu asomdwem na ɔkɔɔyɛ ɛyɛ ɔse kofi mu osi ɔbɛsom wo fie ayi ɛde ne nsa agu ɔno kwaku mu osi ɔkoto wɔ so ahyira no nhyira no mu naa no ɔse kofi mu osi ada atɔ bi nya do se bi buru asem no areho pa na o hye na wi a wontimi ntena won ka se wose da 20 wo tena wa abra wo ma sanse oda wo bi o cheche be wi o so na wo so oba de ne ho be kire to oba ya akwanse obesre ye afei no abedu wo de ne ho ba be kire kontre sempa ye bi Timucho, my mother, me offer for could you? Say, Mamma Quaba. Yeah, said the mirror, I see, and also Maquaba be no more shedding so. You, Adaroma, Good to him, dear Messa Casaka, Messa Mona to therefore say, said the minion and kind, Sabe Penny see. Na Cobase or Mono Mamma Redentino, Mamma Nanche. Sir, Mosi akokra na chi kra so na wo se ba na e be bo de for so amane sir papa na se de esi yin no we de se de omosi no yo mati country na ti am to one fast for say no we akwan yo se de mi wura asia no o se mo de mo abekire wi akwan da ho na mo mudi bre wa himfia ha sa awanfo na de Open should be home when you become a new year. From the original. Kwakumosi. Cheseme. Ana na wo dada me no. Chese na wo kɔ ukrom na wo kɔ akɔware. Ana wo ka kyerɛ me sɛ wo papa si beti asɛm. Meboa. Gatema. Enye no kra da. Me jato ne safra me sɛ me mmana me magi ne nhyira. Eti wo ubetimi ahwemani kusua asi sudua se kwa wo koye no wa kwankoware
Achima. Enye no kweda. Na. Echichemu ewu. Nya na metima ka bibi a kyerɛw. Itwase me no mi anu yɛtena ase. Komo ho. Na me kyerɛkyerɛ no bebi. Ɛne so. Wa kasa wonni. Ena bo mama ne se aware eti na ukoye. Na kwa ukoye no, wo kwa akoware. Achima. Enya no kre. Kwa kudia. Echudi. Minim Saudi anya betwa me kontompo na anya betwa me ntroda. Iti asem na unuane kan no kwebe ne wom. Mpese mi hu. Tashima. Said you would deal me. Some new chunk on top. Nchon konto poda. Ye mekanise. Anto bose mami. Sabi mi dihye no. Mpine. Se bibia ni obaso. Ka wakoma to. Asem no de wu bia. Ka chi. Mum haye kwa. Wakoma to ye mepɛ wo no meba. Achichi. Kwa kudia. Minim pefesa haye kwa. Ena me pesa me tie bu ai wa asem nim manim na abesaba no ehia me bio eti sese ya ugina we ena wo asem bi ka frase ka mai krado se miti eni abre se krodom ena me na okasa eti ma nenko Achima kasa timase tie ni bo tie meka se haye kwa eba eni wa kasa Sana ukadia monko message Asa. Ensembi hame aso. Oh, ade ma yobone. Aso. Kwa ma yobone. Debi aso wo de wonya me bibia aso. Na de na tawa ha. Aso. Me kunu kwa kumosu. Se de asetena wonu meti ofia na so. Me hunu so. Aso woni minni nkomo. Me kasa no ho a no hwe manim. We ya na hom no wapie. Aso ha me ena no se me de to anim. Mana ha we ho de be wa de foforo. Sa na otie. Oti we won sere. Ni mo fra se nyina sa na otie. Won sere. Ni mo da obesere. Ada be hu se wo sere na ya asemo. Da bia se nelim esisu ani. Wo hwe ni padua no. Sanity. Sirini. Do the man how. Who's about your maniaca? Many men kwa na mitifia za watu one ne nkomo. Menene nkomo ya nsere. Wo be hu ne nimbia na waka na nimu asiso. Aso na no sana de. Ma bro. Ma brenti. Ebi no wabeto won. No sana de na. Say ya. Say ya de. Oba te pataku ofri bi boba. Ado e. Oba no wonsere. Ono won kasa. Say ya. Oba no obububa. Ase pataku. Ntila ba ya mani aji no. Ano te he. Ase pataku ofri. Wo bububa. Aso. Ei. Me jidi e kire me se. Na ni nyi me ho. O da bi na ni je ho. Na ni de je ho pa sa na o te. Hwe. Okwa abonten a.
Wouldn't miss our cafe. So I do to the way. What do to the way? Yes, and I'm about here. Ah, just I would do what I say, Cassa. I'm a dependent on who is our barber fee. And when your mammy win. There is what here. When you were saying, there be a buba sepataku. That's a bobby of free moba. Or Bano man of Quambo, now or show or boy show up. I know. So. Do what your father's all right. Kakra, Naniba Coco, and I have me as a man. I can't quality. So, my many crop me. Now, cut a kumo. I saw many dawa. What thou say, minting. A solo. Miss Sonny Moore. No, just say. No, I was one of them. Hi. Let me, my son, Macuma, too. I know your Procusana. Timmy said. Me did offer also. Sir. So I knew a no tea and go when your baby say. To offer. Ya know what kind of what kind of about who I know so. Or fellow, a piano, dear. I said, one come. I'm a son who had your market. Intimate manner. Debbie. Tell me where you inquired the way. Sanity. As only one baby, may quack of us, one member bonko macacra. Wait. Quite. What can you tell them more? Well, about over to when you swat it. I saw me to make what to make out to make up. Let you say, let you right. But we be intimate. What about the two and him quaku? My car touch them. That's it. What could you anymore? Do you want her? Kwaku. Bosi. Ade. What's that, Muna? Wamuna. Want to name. Maybe I saw David Cocofe. Sako. I saw Michelle Wamuna. David. A Muna Kona said the uncle. Who had ye? Sitting any mile. Who had ye? Who had ye? I say. And then I was it. Where's it? I saw Syria. So because I saw one dance into it, I know it's it. Hey, I saw the city. Any old soon, dear. Just not better. That's a Wakasu, so, ah. Just in time when you will be aqua. Because mammy will be sorry. Near me pay at and no crano. Quaco in Chamentro. Send me a semity beer. Near me panny monocre. Why? Quaco, Miss Ron, because me who say, Oko, Oko, Wariana. Kwaku. But that's him. What do I meet myself? Ah, we say Sumaba. Nesunu Sugu. To a down mamma cry, mamma go. Kwaku up and chain. You know, didn't come. You be so as some cow, mammy, why? So, But you are down my messenger. That's it. So I'm quite some milk. Come. Mocaso.
deɛ meka no te mase ne enye ne saa Kokudia asɛm de mesi de na me kɔbɔ daakye mama ne mitim ko kanche daakye ma sɛ sobe eya me hira me de na ba krom a ene na me na ware na ababe ya no no woni tua sɛ daakye ma so oba Kokudia me dɔ no me dɔ akodi daakye ma o Kokudia asɛm de edin Everything pa Kokudia. Heading. Como si? Me kanse mo nkyerɛ. Bema nsinsuo ansawa ham. Edua enya wo bɛwɔ so no. Etu ase ye ntwa so. Asɛm na ada hɔ trasa no. Hwɛ ne yie. Enkosi mrahe na wo betimi de asie. Daakye ma. Eye den bepi. Adenti na nimanim haye onso ano na wo twam na yekase bonamane se de na meka no se sei ne wom ha ye kuro ye ko tre betre na wo akwaba wo de ne ba besie saa obi kranti yen kan kire no obi betia ka kire no fa ho adwene de meka no fa ho adwene Kokudia adwene bi ya ba me tim Eyo. Ai. You see, Adena. Omien kanche daakye ma se eyo wo mom Kokudia. Una we ne sobin. Ha. Ye ka ye mo na man. Okomozi. O mo na o yere no. Ah, na adwene be na wafa ne saa no. Ye eno mo tima boa Kokudia. Medi mu ya o. Okomozi unya kola o. Unya kola kra. Unsa. Sebi ya company nsem kakra. Oba wo still fear on ne da sorry no. Oko ka kire daakye ma say me yire no no. Ah. That's my okay there. Sebi enkrasem be no no. Huh? Dia me kan neti. Huh? Dia me kan neti. Ti dia onnom kwan wo. Fazem fo bi kan chem ne jade o ka kire me no. Kokudia. O de ya mpempen so na eno aden ho beba. Sebe ya mebo daakye ma amane no asem na aden ho beba esisi ade me pepre me ho kɔbɔ na amane a na me ne ntem no awie na aba no oni twa se daakye ma so me dɔ no Kokudia eti ya mpempa so no aden ho beba why yenye ne sa da se me kɔbɔ na amane pa de intimi mate be me na waka mate why ya mpempa so ya mpempa so du de den emomidin se me kana wunti a du de den emomidin ano asi Hey! Kwakuhusu. Ti wani muni sunye. Wani muni su. Yee! Das. Ube ku ma che wana wote he. Fise mani twa so da. Oh. Da che ma me pa cho. Me papa ne me mni da nyame. Na me kunu so ne Kwaku Musti. Wenipa na pane wasem, wiasi mu asem mpenipa. Wenipa na pane wasem, dwe wuta mpanyina, usawa ni memu. Adasi kumu bebrebe de asem badabi, asem wanse da no di wadansi ye sheye. Le okoni nko de ramon sansa mesumenu wiakete, wiasi mu asem mpenipa. Wenipa na pane wasem. Someone penny pani pana pani was somewhere. Someone penny pani pana pani was yeah, someone penny pana pani was somewhere. Someone penny pani pana pani was yeah, the other one and one obetra. As everyone say that, what do you want dance yet? Yeah, and for her, as you want me free back. That's the crew moon baby, if I won't go see shit. Kon sa bebrebe asame ba da bi ofi fufrani a